ewura nka bi ma ne ahensem a ekoso ne kwan a okofodi ye faso no enyasem keto akora nti ewura wadawru mebru esrew be mena ye dudu obibie wadawru ma ese de ani ata kokko wa pa efise kwan fa so tu wo mo no enye ne kwan no nya amamele no ese won ko fa ne wo pem na won ko fa amanti watu no nti enye ne kwan no nti otumfo wadawru ma ewura nana huyamabo otu wo muso akojutwa nwa yegu ye fie enyasem keto akora obi ani wo Adantehene kwa mo no ne abusuapanyin so eda hospital wo tutu wo chese akojutwa nwa yegu baabi ani kwa so otutwa ye fie basa otu edi ewura ye so wadawro ma kabi ma ni aberewa otinisuo se akira ye basa ti wadawro ma wa na abedom yen seremu me de akua agiman na Adwumakaase Kese obaye no ye didom gina di nachi sese mu ahwete ono ahwe mu ahwete enam de nsasesem ohwe fie mu omra mu nsase nyina na waje otimiji fie ba akwa asase kura na no ya kura waton asase obaye risk of asase plot mako 35 wow 35 waton community center aka so be sie nyina waja to fie nyansani enanu ya na bra bi afre ni yima awo nkran aba se fa no obaye amayen abaye kanka bi obeka osi yi chiame e wa Adwumakaase odi fales odi for correct we ebe kantam ese otumfo Ntam Kese kantam Kese se ohwe no wansi sa akonwa no yiso mu hwehwe mu ansa efso mu ye mu adehefo odi osi abrante no juya ye be wura mu ya that toso aduonu wotwe na mfie mienu abrante no sha fridge man Ntam Kese da ne so wo mesra ho asam kora menka eno ne nkwankwa ba abrante no so yenisi yino chairman no ya akwara ninu anu nyina ni bi ama se ni fie fo ninu am na busa panyin kora da be to dem sese ya okura poma wo mu nyina na nan mpaso ode ho asam beba abetu abasa mo ni mama na bedu ewura me no mo asere bi ama no mo si aba ma no jinsa aseton me kora mo sese waje 250 million a aso ma me krata ade man sa sura no mo de me ko man ponte police station wo fra na wo so na dini kuro ensa aseton de maame wo hunu fie mu ha oba ha pa onu na me dia me na kuro ne me dia motete ya mu ja me sei ene me de mensa atoso ensa asesam de pata ena abusuanyi yimu Adwumakaase sese no wa ma abusuan be bre entamatete ebi mo ache na bi ache ene wono ana yeko hini fie anuafo mienu ba ko ketwa na di ka ba so ba primfie nkono mu ni ansa na akora be si hini no ama nana mo ji ni tum afa akofa ketwa panyine no na so se ono na nsa amedi eso mfa kaka pemeto na ko so mfa maketwa no Adantehene sa no ye no o ya Adantehene fie kofa abrante ba ko be sie na wo hwe ne nura watu no afiro ti wo ande amane hemfo no o muntime nkasa waka asem kura bi obadan asem pa ma kontre sa akire na adwene no wasena na nyesa kontre nyesa na seseme ye no watu awan sesa na me se waka asem awi asem be na se wonka asem be na pese wonka no anso obaje opene se an no ano no nti wonka afie oba mfie nsiani woni asem bia e wa Adwumakaase kuro no mu a wabu abem da bia won tu ni nanso si asem nso da bia enso obefre wo befre bedu bia nso ye nsasem nsem anya asasem nsem na obi abodua no wage medwan watnya amane ko a onya amane ama se dodo na ombegi na chibe so aye no obi apa no ano ante meya no udin efem kwabra bo wate me am sum sai na de hye brante men twa nkontompo me am no ensase so se me bo ansa na ebe sie na Asantehene o ma me di sika no kofie so ma asase na ho krata ebe pam na men sankan police for anu de tata me nti sa de ne wa ba ya wajeje nkrofo nsa asisika bisi a se krata amfama no onfo obi akrata ama no mfo obi akrata ama no onye na adwuma ne ba de ni asem me sa de dom de ye be ye ne dom oni mpumtuo de ye ka se nka akira na ye ntoro amakro no nsaase no matonton so makwan man krofo nsi kro efie edan no ne kro no Adwumakaase Kese ne kro na tumpon ene no so pa ho a amanfo atutu ma location fa also do ma location mo mfa ma wo mo aye nsem bebre se me kra mi gina yi bi woni pa bi amaton nsaase mo ma pipa na kodi no up now o mo san calculation o mo tweme na bi amadi o musika na bi ti sa enso ente sa amakro no mrantie no se no ma ekoso okro mo no aho kire aye nsem bebrebe ukoka wona de no di ni kuro nti ni open wo ye wo ye even community center kura yesi ni okro mu okra no mase ya ache nye na asatu now mo so de boa ma community center no kura koso kura no nti mi nko so
aye him futuo ena matu ena mayo say na anu ya watu Asantehene na sabi utu wo hene kura wi a na kadabusu apanyi ye senya wa asem eso wo san tu abusu apanyi na ye den aka ho nti saa no ma na ekoso ni nyina no ye ne nye ho nti wo yesre opemfo se opemso se won hwe na saa no ma ni nyina na enkoso nye den on siesie na emfa asumdu ye den embra ntirima na eba na omunya adwuma ye because esa ama no ma bone ekoso okrum se obi kura esi ni dan krode na ye woro so abegu okra no enam se adwuma omunya nye ntina boys na ko wia tiwon nti yesre saa no ma no de emwa akwamu no ye na yedi minua na anam ne kasa first no ono ne yayi no because me bla na ho oba wo se ntimi ne me bla na nya adwuma na me bla no tinchan yayi ni power so de aba ye no so a wo so open ani mu odo na ni mu odo ho na ni mu odo na se ye ka kopem a open isikani na sebe ono ankasa so obedi akuna no na ni sika esen na wo abegyina be ka se wo pesikani na se wo mpani a odo betena kuro ma bobra opani wo akontuma odi sika be ba be daada o nti saa no ma ye sropim so won hwe no wo mo na saa no ma nyina emfiri ho because anya saa edi kuro ni nya Adwumakaase kuro so nye kuro ketwa ye wodini bet wo mo ka kuro no so ani mo nyam di kuro no ayi ehye yeso ye mpani saa nti yesre opim so won hwe no wo mo na no ma tutoye na ono ne nkasa na kuro no entumpon Adwumakaase Kese ede na asie niema bi koso kuro ni mu a sebe so sebe mpredua san ha adwen na ensem na ewo mu no emu odu ohene no sebe obaye no meme particular meme ye demonstration ema ye boa ye ma ye de ni bidi ade obaye ye de bus mienu first day obaye no ye tu obi wa ha nti ye nsi no ye ne de share ne following week ye nyina ye nya ija ye die bia ye nyina aba bi ema ne ye kama na obaye no afe achi ko ni nyina no sebe untimi media de na unyi boson ensin chen udi ade a boson eka ho enti one abosom sem okoka wo se bosom eye ne tan o bosom fie ne ye ne tan enti na ono de ompe bosom sem no sebe bosom aye Otumfuo de na obegina na boboa na ka che ne se eye wo tan enti na ompe bosom sem de na je sa di ahenie no udi enye ye no no because untimi media de na wo megina ono ma bra wo nkogunsa ema bosom once Adwumakaase ye nyina ye nim se asenso kofo bosom ena ye di chichire Adwumakaase eno no ye 1 2 baby ana Otumfuo ba Adwumakaase a ogina me beti ye ne se ogina siesie ne ho ansa na watonkra ama ya bebo Adwumakaase hene se eye ne wofa se ne wofa se ba no eho yaton se ye reba ho wonya ba bi nyina mpo okogina he yaton ho no ma eno eho entam daso a still enipa na koso asi fenso no na sebe se ona obo yera ho entam ho ban enti se obi aka ntam a wo na wo se wo hwe se de be ya ntam no ebe ko ba bi e wo se ko sa na ema ni nyina no ankoso etoso bio osi ohene ye frɛ no Achiamehene osi no debo achi hene no ensensem bebrebe ba ho ma oyi ni kyerɛ no obi kan ekuro na ankasa ntam Adwumakaase wuku ada obi kan still ohene ne ntam na obi kan still la so obisi dey na wo so na obi ka Otumfuo ntam okoso si papa na odi ade no na awotwe pepepe wawu ya Achiamehene no wawu she fridge me ko be 2 years ni oda so shim obi antimi nyine nsie no na sentam no yanka ntam ensem we wi abeda we yesi enti sansem we ni wo ensem a ekoso wo kromo ho no ma ekoba bia na ekoduru na bu abasa ani ma na waye din no otini ba bi onka ho hwe sabe so sabe mpredua sa me so me ye bebu na me firi kromo na sabe se reincarnation wo Asantehene mu a na se me na me ya asenso kofo a me wu a ebi anya ayukufie na me sa be pi ebi a metimi abepie aduana metimi abepie asene abusuam by krona mu na me wo enti se wono hu ne ho se wo ya asenso kofo na wasa akwa ababie wudi a ene wonya asenso kofo adwuma
na ebia na asenso kofo no so asa babie udi a no amepia yukufie ebia no wapie ba bi foforo entime de me ma de srede a me de to hene nim ne se mano asenso kofo abebio a wo ye Adwumakaase hene me de we o si di kuro ne faso no me ma kuma mu ne me ma dwene mu de on sese wo ye wo hene Nesa adam pese wetu no me de anyam se me pese yetu no ye me ma dwene na me ka ye me ma dwene because de ntia san ne ma we nyina ekeka kekasi ani a one tano asase bosuma asase wa ba beje de ope ensem no ha adwen ba on say omo granting interviews na I think say maami we na obetimi aka na eme ewu obi asuru me wo frame na meba de won say me ka achiro no me ka achiro enko ba bia enti na de na de moba menhia na say ja yewura frɛ nkonwasofo na sebe de me manya na ntese asi sumaduru no na sumuduru no so wontim ma yewura nim enti na omo ne jase ne ahefo atena nkonwa ne nyina na aba omo ba bedi nkomo enti me de me hwɛ mu sɛ kwadu a ye de abo omo nti a ya frɛ omo nyina nde no yewura ebe ye de se na wa ye de fata na ono de migini di ye ka obi a wasa akwa aba biwo a ono na minim se wakwa wasa aba enye obi a ye frɛ wa bebi obi a na wakwa asa aba enti de mitimi aka wodin ye frɛ me na mafu kron de madaroma langas de binim na wa hene yi nipa bi a ode ne nsa asesem ahye won mu nsa enti so woyɛ adwuma a oma anipa behwe se pipes a wo no aye na correct na enye correct de moment e be makro na koso ne se se yi kro ni ma won betimi aye adwuma wo kro ni kro bia se kro ni be koso aye kro ma kro ni be koso aye kro ma obi e be ka se kro be koso na enye kro ma bia no na che so onye no kwalefo kro ma ni bibi ya eye kro no nketenkete ya fa iron rod ya fa cement obete o si obi akofa we esi we akofa we na che se adwuma na e wo kro ni mu no na da roma etosini me de American say Adwumakaase hene ba ye obomodin mum o si community center o si ahemfie enso no enya no na say hia ye kuroma no ye hia se mrante ni benya mpuntunwuma aye abrante bia ye adwuma onkobokro no abrante bia ye adwuma onkofo obi ade na mum ye se ewura se Adwumakaase ensa aseton wo se krowura se wono nko a wona krowura de kro amu abo kra ye ne dia na se kro no abo ye ne dia dia ye wura na nipa yegum ye ne se ye kan ho tie wura man ntia se eye se kro no wo de hye ne se won kohwe kro no so na ema no wanka se won fa kro ni mu nipa nyankoa no ma kro no nkoso mra o ma kro ni yie die mra ye nim se bibo na ba de eye kakra enso na da Roma Otumfuo ye nimse ne wofa na no na wofa so ya ade a ye frɛ no kokwam ne ka na asɛm na da Roma on frɛ no wofa na so ne wofa ntimi mu kuro no a waje kuro na ma obi foforo no ahwe kuro no so amaye ye se ewura ye ni ye wura ni manso ye ni eni pete sakasaka ye na emo ye de kuro ne mpuntuo ne boa se ye wura beboa no amakuro na pagya Adwumakaase nye kuro ketwa asenso kufu kuro nye kuro ketwa asenso kufu kuro na di ne ka to ho e de ma Asanteman enti sa Asanteman e be koso a e ya asenso kufu sa enti ne ye ka che ye wura se ye sra no o ma asenso ya asenso kufu tumi no bowura no o ma mu mrante o ma mu adwumayefo no so kuro no kra no so nya adwumanye na kuro ni ntumpom me da mase pa cho ye frɛ me na adwomo yewura baaye no ka obumi dan tugui a o se wo de ho ye ne na yi so besi edan bia me ba ma hwe ni mu a wanya ma me ban asema me ka se me kan ayi nana ayi wo se bua basakura edimu adanse a wo ye se won ko pe ba bi ma ba ma hwe a wo ba ye bi fie numu nie onye hwe ma me asema bitimi aka fa ho ano no say obu dan ni se wo de ye den wo de ho na ye ne ahin wo se wo de aka na ahin fie ho a che se wo budwa mbe baya ma no na me dan si wo pe ba bi ma metena ba ampa ma me bi sinne me ma me dan me ma me ba ko dan woni ha na esi emitim se ma me ne ba esi ya ehin na me kotena me ni ba bi da ti we de mpa cho you ran for the nice from Niger
so media wo yes obe ya mame no wonye mame wo yire oma patwa mo yire womba nti esi a wo no yire no man na ti ba bia wo maame no ete no ba bia esi a wo ti esi amti ba bia amti de me yire no mo nka me ho me yire wo maame ho esi me nko ana mete me ne maame mo nete nti enam sa ye so ama wo no yire ntam atete ende satam no na okay metimi akasa eno nti na ja oba nso nya ba bi nda ma ne de koye ko maame mo wo nti ebesi nne anamonto be no watu afa ho nse ja okofo oba ya wose obeya mame me so na me na henkwa apanyini me na me na me somo no pa nti we de ani die mu pana chonfa ne nansi fom na de oka so obeya mame no onye mame no na me hwehwe ya da se brudi ni bio pacho ye frame Kodwo Boachi na Adwumakaase de dodo na frame ice cruise ana timer wow. Yeah, ice cruise atawani